Hosea Tidunan Israel Sambra Radi Wunyankopon chen na wamumu yonti wahwease monfa nsem kran sanemra Awurade nchen monka nkyere no se fa amumuyo nyina firi na gye papa na yemfa ya no nya anantwinni mebo afode Asiria renye yen aponko so nso yerentena nso yerenka nkyere yensa no adwuma se yenya me bio efiri se wumu na awisia hunu timobro mesa won sa na ekire mu yade meyi meye mado won na mabufo adane afiri ni so medane se bosuo mama Israel ni nhwire be hani se sukuku na waji hini se Lebanon ne man bedin nan na na ho ofe ayese ngudua na eyihwa se Lebanon won a watete ne nyunu ase besane abema awuo asane anya afiriye na wafefe se boba ni din atashi se Lebanon bobisa Ephraim asembe na meni ahoni wo bio medie megino so na meni akuni ho me a meti se pepia from me so na obehunu waba hwan ni onyansafo a obehunu yenu mu nwumufo a obehunu eno na Awurade akwan yete na atenenefo benante so na mratofo behwehwe so ase